Odusseus, nhoma a ɛtɔ so 2. Anɔpahema han baa wiase pɛ na Odysseus babarima no sɔre fii ne mpa so hyɛɛ n'atade na ɔde n'afoa nanam no too ne mmati so na ɔhyɛɛ ne mpaboa fɛfɛ no tutuu so fii dan no mu sɛ onyame bi. Ntɛm pa ara na ɔhyɛɛ nnarubɔfo a wɔn nni do akyiri sɛ wɔnkɔhyia akeafo a wɔn ti nwi wɔwaree no na wɔmmɛbɔ gua. Wɔtiee n'asɛm a nnipa no nyinaa behyiae. Na bere a wɔbɔɔ gua no wiei no, Telemachus faa n'afoa no kurae de nkraman 2 dii ne nkyɛn mu baa gua no mu, ate n'ama no ahoɔfɛ a ɛyɛ nwonwa. Na nnipa a wɔhuu no sɛ ɔreba no nyinaa ho dwiriw wɔn, na ɔtenaa n'agya gua no mu no, mpanyimfo no nyinaa sɔre gyinaa hɔ. Nea odii kan kasae ne owura Egyptus a waba akora posoposo, na ɔyɛ onimdefo a obi ne no nsɛ. Na ɛma ɔkasae ne sɛ, ne babarima ɔkofo Antiphus dii onyame nipa Odysseus akyi tenaa ne hyɛn mu kɔɔ Ilios a pɔnkɔ fɛfɛ wɔ hɔ no, na sasabonsam Kuklops kum no dii ne nam wɔ ne botan tokuro no mu. Saa akora yi wɔ mma baasa ka oyi ho, na wɔn mu baako ka mmarima a wɔrepɛ Odysseus yere no ho, na baanan de wɔyɛ adwuma daa wɔ wɔn agya nsase so. Ne werɛ mfi ne ba a wawu no, na mmom osuu no pii. Na osu na ɔde kasae wɔ gua no mu se, Itakafo mmarima, montie nsɛm a merebɛka yi. Efi bere a onuonyamfo Odysseus sii mu faa n'ahyɛn kɔɔ po akyi yi, yɛmmɔɔ gua nhyiaa mu wɔ ha da. Na nnɛ de, hena na wahyia yɛn sɛ yɛmmra ha yi? Ɔbarima bɛn na ade ahia no saa bere yi, sɛ ɔyɛ aberante anaasɛ akɔkoraa? So wɔate asɛm bi a ɛfa yɛn asraafo no akwantu ho nti na wɔpɛ sɛ odi kan ka kyerɛ yɛn anaa? Anaasɛ ɔwɔ asɛm bi a ɛfa yɛn man yiyedi ho ka kyerɛ yɛn? Nea ɔfrɛ yɛn no yɛ onipa pa na wɔbɛhyira no. Mesrɛ Zeus sɛ ɔma ɔnya nneɛma pa a ne kra hwehwɛ nyinaa. Ɔkaa saa no, Odysseus badɔfo no ani gyee, nanso wantena hɔ komm ankyɛ. Na mmom, ɔpɛe sɛ ɔkasa, nti ɔsɔre gyinaa gua no mfimfini, na ɔkyea Pɛisi no a onim tete nsɛm pii no de akyɛmpoma hyɛɛ ne nsa, na ɔkasa buaa akɔkoraa no kan se, Agya akora, nea ɔfrɛ nnipa yi sɛ wɔmmɛhyia mu wɔ ha no nni akyiri, na ɛrenkyɛ, wobɛhu no. Hwɛ, ɛyɛ me na medi awerɛhow yiye. Mentii asɛm bi a ɛfa yɛn asraafo akwantu ho a mepɛ sɛ medi kan ka kyerɛ mo, na menni asɛm bi a ɛfa yɛn man yiyedi ho ka kyerɛ mo. Dabi, nea enti a mefrɛ mo ne sɛ, asɛm ato m'ankasa na ɛsiane aba me fi. Nea edi kan ne sɛ, m'agya onuonyamfo a kan odi mo so hene, na ɔyɛ mo sɛ agya yɛ ne mma no afi mu. Bio, ɔsane a ɛsen biribiara na wanhwɛ a ɛrenkyɛ ɛbɛsɛe me fi pasapasa ama m'ade mu de nyinaa hyew na ato me nne yi. Mmarima bi asi wɔn bo repɛ me na ɔmma wɔn kwan koraa. Saa mmarima yi yɛ adehye a ɛwɔ ɔman yi mu mma akunini, na wosuro sɛ wɔbɛkɔ n'agya Ikarios fi akɔsi ne ti nsa abisa n'ase, na ɔde n'ama nea ɔsɔ n'ani na ɔpɛ n'asɛm no. Da biara da, wɔde yɛn fi akɔneaba kunkum yɛn anantwi ne nguanten ne mmirekyi, na wɔgye wɔn ani nnom bobesa tuntum tumi kwan so. Na hwɛ, yɛn ahode pii rehyew, efisɛ yɛnni ɔbarima biara a ne koko yɛ duru te sɛ Odysseus a obetumi abɔ yɛn fi ho ban. Mede, menni ahoɔden sɛ ɔno, sɛnea metumi de abɔ m'ademude ho ban. Na sɛ misi me bo sɛ mereyɛ ade a ɛte saa a, obiara bɛhu sɛ meyɛ ohuhuni ne akwadworɔ koraa. Sɛ mewɔ ahoɔden a, anka mɛbɔ ho ban, efisɛ ne bɔne a wayɛ no adɔɔso ma ɛboro so, na afei de, me fi asɛe pasapasa koraa a wɔyɛ ho hwee a ɛnyɛ yi. Eyi yɛ amumɔyɛdeɛ a sɛ obi de yɛ mo ankasa anaasɛ mo nnamfo a wɔte bɛn mu no mu bi a, ɛbɛhyɛ mo abufuw ama mo ani awu. Bio nso, muhu sɛ ade a ɛte sɛ yɛ Nyame no abufuw, na ɛbɛma wɔde abufuw atua mo mma no bɔne so ka. Mede Zeus a ɔte Olympus ne Themis a ɔma mmarima bɔ gua na wowie a wɔsɔre kɔ nea wofi no srɛ mo, awuranom, sɛ momma bɔne yi to ntwa, na monnyaw me nkutoo na menni me koma nhu amane. Na sɛ mugye di sɛ m'agya nipa pa no yɛɛ akeafo asraafo no amumɔyɛde pii, na ɛno nti mopɛ sɛ mutua me so ka deɛ a, ɛno de, momma saa mmeranteɛ ahuhufo yi nkɔ so nyɛ nea wɔyɛ no. Mɛpɛ sɛ mo ankasa bɛsɛe m'ademude na moawe me mmoa nyinaa.
Sɛ ɛba saa a, mobɛhyɛ m'anan mu ntɛm, efisɛ mekyinkyin kurow no mu abɔ nkuro akosi sɛ menya nneɛma a moasɛe no nyinaa bio afi ɔmanfo no nkyɛn. Mprempren yi de, mintumi nyɛ amumɔyɛde a wɔyɛ yi ho hwee, na mmom, me koma ara kɛkɛ na midi. Saa nsɛm yi na ɔde abufuw kae, na owiei no, ɔtow akyeampoma no too fam, na ofii ase sui maa obiara werɛ how maa no. Wɔyɛɛ komm wɔ hɔ a obiara ntumi anka Telemachus anim. Nanso Antinous buaa ne se, Telemachus, woyɛ dwae na wobɔ te sɛ atuduru. So wopɛ sɛ wogu yɛn anim ase na obiara bu yɛn fɔ nti na wokaa saa nsɛm yi anaa? Hwɛ, ɛnyɛ yɛn Akeafo mmarima a yɛpɛ wo na aware no na yɛayɛ bɔne bi, na mmom, wo na wama yi nyinaa aba, efisɛ n'ani atew yiye. Ofi daadaa Akeafo mmarima a wɔatwa ne ho ahyia no, bɛyɛ mfe 3 rekɔ 4 ni, na ɔma wɔn nyinaa nya anidaso sɛ ɔpɛ wɔn, na daa ɔde nkra kɔma wɔn, nanso nea odwen de ne kotoo na onim. Bio nso, wɔadwen ɔkwan foforo bi a ɔbɛfa so adaadaa yɛn. Ɛne sɛ, ɔde asedua kɛse bi asi n'asa so na ɔrenwene ntama kɛse a ɛte apɔw bi, na da biara ɔka kyerɛ yɛn se, mmerante a mopɛ me aware me. Esiane sɛ onuonyamfo Odusseus awu nti, montɔ mo bo ase ntwɛn kakra. Ewom sɛ mopɛ ntɛm ahyia me ayeforode, nanso mempɛ sɛ asaawa no sɛe kwa. Eyi yɛ ntama a merenwene ama onuonyamfo Tete, na sɛ owu a onhu obi mmɔbɔ, na ɔde ɔdesani biara akyi ka fam no bɛfa no a, wɔde akata no so. Mempɛ sɛ owu a ɔda adagyaw na onya ntama pa nkata no so. Anyɛ saa, Akeafo mmea a ɛwɔ ɔman yi mu benya kwan aka m'anim. Tete yɛ obi a ɔyɛ ɔdefo koraa, nti ɛnsɛ sɛ ade a ɛte saa aba no so. Saa na daa ɔka, nanso yɛn de, yɛnyɛ no ani da, na da biara adekyee, ɔnwene ntama kɛse yi, na ade saa a, ɔde kanea si ne nkyɛn de ahwɛ so asan ne nyinaa. Ɔyɛɛ saa ade yi mfe 3 daadaa Akeafo no a obi anhu akyi, na bere a mmere no twaa mu, na afe a ɛtɔ so 4 dui no, ne maawa a wonim nea ɛkɔ so pefee no mu baako yii yɛn asetiw, na yɛkɔkyeree no sɛ ɔresan ntama no wɔ asedua kɛse no so. Ɛnam eyi so nti, yɛhyɛɛ no ma ɔde amemnefe wie ntama no nwene. Eyi ne mmuae a mmarima a wɔpɛ wo na aware no de ma wo, na wogye di sɛ ɛbɛma wo ne Akeafo no nyinaa hu nokware a ɛwɔ asɛm yi mu. Hwɛ, ma wo na mfifie hɔ, na pene so na ɔnware nea n'agya pɛ sɛ ɔware no, na n'ankasa nso dɔ no. Nanso sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ so yi Akeafo mmarima abufuw kyɛ, na ɔde ne nyansa ne ne nimdeɛ ne ne nnaadaa a ate na akyerɛ no yi wɔn ahi deɛ a, ma ɔnkɔ so. Minnye nni sɛ tete Akeafo mmea a wɔn nwi yɛ fɛ a yɛate wɔn din te sɛ Turo ne Alkmene ne Mukene tumi daadaa nnipa sɛnea saa ɔbea yi reyɛ yi. Ne bɔne a ɛwɔ wɔn tirim no annɔɔso te sɛ Penelope de. Nanso nea ɔyɛ no remma ne ho ntɔ no da, efisɛ ɔkɔ so de saa adwemmɔne yɛ Nyame no de ahyɛ ne tirim no daadaa yɛn a, ɛno de, mmarima a yɛrepɛ no bɛkɔ so asɛe w'ademmudi adi wo nnuan nyinaa. Nea ɔreyɛ yi bɛma woanya anuonyam pii de, nanso ɛde ohia ne ɔhaw bɛba wo so. Yɛn de, yɛrenkɔ yɛn nsase so da kosi sɛ ɔbɛyɛ n'adwene aware Akeafo no mu nea ɔpɛ no. Onyansafo Telemachus buaa no se, Antinous, merentumi mpam me na a ɔwoo me na ɔhwɛɛ me no mfi me fi wɔ bere a ɔmpɛ sɛ ofi hɔ da. M'agya de, ebia ɔwɔ baabi asase so, ebi nso a wawu. Afei nso, sɛ mede mankasa pɛ ne tumi yi me na adi fifie ha a, mɛbrɛ ansa na matumi atua ka a Ikarios bɛbɔ me no. Hwɛ, anka ɔbɛyɛ me ayayade sɛ, na Onyame nso betua me ka a ɛsen ade a ɔde bɛyɛ me no. Na sɛ me na fifie hɔ a, ɔbɛbɔ me dua, na nnipa nyinaa bɛka m'anim a merentumi mmue m'ano nkasa koraa. Mo de, sɛ ɛwɔ mu ampa sɛ mo bo afuw di a, momfifie ha nkɔ, na monkɔtɔ pon wɔ baabi foforo, na monkyinkyin mo ho afi mu nni mo ankasa nnuan. Nanso sɛ mogye di sɛ, eye, na ɛyɛ fɛ sɛ mosɛe onipa foforo ademude, na modi n'aduan kwa a obi nka mo aboatwaw de a, monkɔ so. Na me de, mɛka nkyerɛ afrɛ Nyame a wɔte ase daa no, sɛ ebia Zeus bɛtwe mo aso sɛnea ɛsɛ ana. Ɛno ansa na akyiri yi, wɔbɛkunkum mo wɔ fie ha a obiara rentumi nyi mo mfie 3 ne mu. Telemachus kasa wie no, Zeus a ne do akyiri tie ne mpaebɔ,
na ɔsoma akɔre abien fii bepɔw bi atifi baa nea wɔte hɔ, na wɔtrɛw wɔn ntaban mu tuu huu wɔ wim hɔ te sɛ nea mframa bɔ pɛ. Na bere a woduu guabirim a kasa kɔ so wɔ hɔ daa no, wɔporow wɔn ntaban akɛse no mu, na wɔde anibɔne bi hwɛɛ nnipa a ɛtete hɔ no nyinaa. Ɛno akyi no, wɔde wɔn abɔwerɛw titii wɔn afono so ne wɔn kɔn ho, na wotu faa kurow no mu kɔe. Mmarima no huu mmoa no, wɔn bo tui, na wofii ase dwenee nea ɛreba wɔn so no ho. Eyi na akwakoraa Halitesses a ɔyɛ Master babarima buee n'ano kasae. Ɔyɛ obi a onim akɔm ne nkonyaayi ho nsɛm sen n'atipamfo nyinaa, na ɔde nyansa kasa kyerɛɛ wɔn se, "Itakafo mmarima, muntie asɛm a merebɛka yi." Nanso wɔn a merebɛkasa akyerɛ wɔn titiriw ne mmarima a wɔrepɛ Odysseus re no, efisɛ esiane kɛse bɛba wɔn so. Hwɛ, ɛrenkyɛ koraa na Odysseus asan aba n'adɔfonom nkyɛn bio. Ebia, sɛ merekasa yi, wabɛn ha koraa, na ɔredwen ɔkwan a ɔbɛfa so akunkum saa nnipa yi nyinaa, na ɔde ɔhaw bɛba yɛn a yɛte Itaka no mu pii so. Enti ansa na biribi a ɛte sɛ ɛbɛba no, momma yɛnsusu ɔkwan ko a yɛbɛfa so ama amumɔyɛde to atwa. Hwɛ, momma mmarima yi ankasa nyae amumɔyɛ a wɔyɛ yi sɛnea ɔhaw ne esiane rema wɔn so, anyɛ saa deɛ a ebedi bɔne. Merebɛhyɛ nkɔm bi a ɛbɛba mu, efisɛ minim nea mereka yi yiye. Hwɛ, nsɛm a meka kyerɛɛ onyansafo Odysseus bere a ɔne Argosfo tuu wɔn ahyɛn kɔɔ Ilios no nyinaa reba mu. Misee no sɛ, mfe 20 akyi na ɔbɛsan abɛdu ne fi bio, na obehu amane pii, na ne namfo a ɛka ne ho no nyinaa bɛwuwu, na awerɛhow mu na ɔbɛsan aba a obiara hu na ɔrenkae no. Saa nkɔm yi nyinaa reba mu ampa. Na Polybus babarima Eurymachus buaa ne se, "Agya kora, fi ha kɔ wo fi na kɔhyɛ nkɔm kyerɛ wo mma sɛnea esiane bi rema wɔn so daakye. Hwɛ, ɛha de, mene ɔkɔmfo a mesom bosen wɔ. Nnomaa pii tu wɔ wim, na ɛnyɛ wɔn nyinaa na wɔde musu ba nnipa so. Odysseus de, wawu wɔ baabi akyirikyiri, na wo nso minyae a anka wawu ne no kɔ. Ɛno na ɛbɛma w'akɔm tantan yi to atwa, na wagyae mmoa a wode ma Telemachus a ne bo afuw yɛn yi. Dama wohwehwɛ akyɛde bi afi ne nkyɛn de akɔ wo fi. Hwɛ, nea merebɛka yi nyinaa bɛba mu pɛpɛɛpɛ. Sɛ wo a wonim nyansa ne atetesɛm pii yi fata wo ho so sɛ wobɛdaadaa aberante yi ama ne bo afuw yɛn de a, ɛno de, wode awerɛhow kɛse na ɛbɛba no so. Nanso, sɛ ɛba saa a, ɔrennya mmoa biara mfi wo nkyɛn. Agya kora, yɛbɛbɔ wo ka kɛse bi a, sɛ wotua a, wo bo bɛfuw na wo werɛ bɛhow sɛ. Na Telemachus de, mitu no fo wɔ mo nyinaa anim. Mise no sɛ, ɔmma ne nankɔ n'agya fi, na n'abusuafo ntow ayeforɔpon, na wɔnhyehyɛ akyɛde pii a ɛsɛ sɛ wɔde ma ɔbea a ɔsom bo na ɔde kɔ aware nsisi hɔ. Sɛ anyɛ saa deɛ a, yɛn akeafo mma yi rennyae ɔpɛ a yɛrepɛ no ne ɔhaw a yɛrehaw no da. Hwɛ, yɛnsuro biara. Yɛnsuro Telemachus mpo, na yɛmfa ne kasa bebrebe no nyɛ hwee. Nkɔmhyɛ nso nyɛ ade a yɛbu no titiriw biara. Enti sɛ wohyɛ nkɔm a, wokasa gu, agya kora, na aseda a wobɛnya ara ne ɔtan. Yɛbɛkɔ so asɛe n'ademudi a yɛrema no taapo koraa nhyɛ anan mu, esiane sɛ ne nada so twentwɛn ne nan ase wɔ yɛn mu bi aware no nti. Yɛbɛtena ha daa sika ne ahwɛ nea obenya ade a ɛsom bo sɛ saa ɔbea yi, na yɛrenkɔpɛ mmea foforo a obiara gye di sɛ ɛsɛ sɛ yɛware wɔn no da." Onyansafo Telemachus buaa no se, "Eurymachus ne mmarima a morepɛ me na no nyinaa, nea moreka yi mfa me ho, na meremmua mo, efisɛ Nyame ne akeafo nyinaa nim nokware a ɛwɔ mu. Me de, mesrɛ mo, momma me hyɛn a ne ho yɛ hare ne mmarima 20 a wobɛtumi de me atu kwan afi ha akɔ asan aba bio. Mepɛ sɛ mekɔ Sparta ne Pylos a nnua dɔɔso wɔ hɔ no kɔbisa m'agya a wakyɛ n'akwantu no mu ase, sɛ ebia mɛte biribi afi obi ano, anaasɛ Zeus bɛkasa akyerɛ me ama mahu nea ɛsɛ sɛ meyɛ ana. Sɛ mete sɛ m'agya te ase na ɔbɛsan aba fie di a, medi me tirim atena amumɔyɛde ho afe baako bio. Nanso sɛ mete sɛ wawu di a, ɛno de, mɛsan aba me man mu bio, na mabɛbɔ da ama no ayɛ n'ayi sɛnea ɛsɛ, na ɛno akyi no, mede me na ama ɔbarima foforo aware." Ɔkaa saa wiei no, ɔtenaa ase, na Odysseus adamfo Mentor sɔre gyinaa hɔ.
Ono ni onipa a bere a Odysseus de n'ahyɛn refi ne man mu no, ɔde ne fi hyɛɛ ne nsa, na ɔhyɛ obiara a ɔwɔ mu sɛ ɔntie saa ɔpanyin n'asɛm, na ɔsee no sɛ ɔnhwɛ ne nneɛma so pɛpɛɛpɛ. Na ɔde nyansa kasae sɛ, Itakafo mmarima, muntie m'asɛm a merebɛka yi. Efi nnɛ rekɔ, ɛnsɛ sɛ ɔhene biara a ɔte ahengua so ma ne tirinwi yɛ mmerɛw na ɔyɛ nipa yiye anaasɛ ɔdi asɛmpa, na mmom, ɛsɛ sɛ ɔyɛ otirimɔdenfo na ɔyɛ amumɔyɛde pii, ɛfiri sɛ obiara ni ɔman yi mu nnɛ a ɔkae onyame nipa Odysseus a ɔdii wɔn so hene na ɔyɛɛ wɔn sɛ agya yɛ ne mma no kakra mpo. Saa mmarima yi a wɔrepɛ ne yere yi de, m'ani mmere wɔn koraa sɛ wɔde akokoduru yɛ amumɔyɛ wɔ ne fi, ɛfiri sɛ wɔn ti na wɔde betua Odysseus nneɛma a wɔsɛe no wɔ ne fi tumi so no ka dabi. Gyama ɛyɛ wɔn sɛ ɔrensan mma bio da. Nanso wɔn a mebu afu wɔn titiriw ne ɔmanfo a maka no, wote hɔ a monka hwee, na modɔɔso sen saa mmarima a wɔrepɛ ne yere no de, nso muntumi nka wɔn anim mpo. Yei na ɔbabarima Leocritus boa ne sɛ, mentor bɔdamfo, ɛnkwasiasɛm na woka no sɛ yi. Wopɛ sɛ ɔmanfo ma yɛgyae nea yɛreyɛ no. Sɛ ɛba sɛ wɔn nyinaa ne yɛn mɛko aduan so a, ɛbɛden wɔn sɛ. Sɛ mpo Odysseus a ofi Itaka san ba na ɔpɛ sɛ ɔpam yɛn mmarima akwabran a yɛrepɛ ne yere na yɛdidi nom wɔ ne fi no fi n'asa so a, awerɛhow na ɔde bɛba ne yere a ɔretwɛn no so. Ɛfiri sɛ, ɔne nipa a wɔdɔɔso saa ko a, ɔbɛwu owu bɔne, nti wakɔm no nyɛ akɔmpa. Afei, ɔmanfo, ɔnkɔyɛ mu nnwuma, na mentor ne Halitherses bɛhwɛ na wɔagya aberante yi kwan, ɛfiri sɛ wɔyɛ n'agya namfo fi tete. Menko de, menyɛ nni sɛ wɔbɛtumi atu saa kwan yi da, na mmom, ɔbɛtena Itaka asɛe bere abisabisa n'agya ase. Wɔkasa wiei no, gua no tui, na wɔn nyinaa kɔɔ wɔn afi mu, na mmarima a wɔpɛ Odysseus yere no san kɔɔ ne fi bio. Telemachus kɔɔ mpoano baabi akyirikyiri de po nsu kɔhohoro ne nsa, na ɔbɔɔ Athena mpae sɛ, wo onyame ba a nnɛra wobɛyi wo ho adi kyerɛɛ me wɔ me fi, na wosee me sɛ memfa hyɛn mforo po a ani yɛ tuntum no nkɔbisa m'agya a otuu kwan akyɛ no ase. Tie me. Hwɛ, akeafo ne mmarima a wɔde dwae ne akokoduru repɛ me na no mpɛ sɛ meyɛ nea wahyɛ me no. Oyii saa pae yi wiei no, Athena yɛɛ n'anim ne sɛ mentor de, na obegyinaa ne nkyɛn kaa kasa a etu kɔwim sɛ nomaa kyerɛɛ no sɛ, Telemachus, woyɛ w'agya ba mpa deɛ a, ɛno de, efi nnɛ rekɔ, worenyɛ kwasea anaa ohuhuni da, ɛfiri sɛ w'agya yɛ obi a ɔka sɛ ɔbɛyɛ ade bi a ɔma ose yɛ ɔyɔ, na sɛ woma wo kuku yɛ duru deɛ a, w'akwantu a worebetu aforo po yi ho bɛba wo mfaso pii. Nanso, sɛ wonyɛ ne ba na ɛnyɛ Penelope na ɔwɔ wo deɛ a, ɛno de, menni anidaso biara sɛ wobɛtumi ayɛ nea wabɔ wo tirim sɛ wobɛyɛ yi da. Hwɛ, mmɔfra kakraa bi pɛ na wɔsɛ wɔn agyanom, pii nyɛ akokodurufo sɛ wɔn agyanom, na kakraa bi nso yɛ sen wɔn agyanom. Nanso, esiane sɛ efi nnɛ rekɔ, worenyɛ ɔkwasea anaasɛ ohuhuni da, na wowɔ Odysseus nyansa ne ne nimdeɛ no bi nti, mewɔ anidaso pii sɛ wobɛtumi adi dwuma a wafa ato wo ho so yi wɛɛ. Enti, mma nea saa mmarima ahuhufo nkwaseafo a wɔrepɛ wo na no dwen nhaw wo, ɛfiri sɛ wɔn nyansa sua, na wɔyɛ amumɔyɛfo. Bio nso, wɔnnim ɔhaw ne owu a ɛreba wɔn so ama wɔn nyinaa atɔ da koro pɛ no. Wode, w'akwantu a wobetu wɔ po so no, wobetu no dwoodwoo. Meyɛ w'agya adamfo pa, na mɛma wo hyɛn a ɛho yɛ hare na me ne wakɔ. Enti kɔ fie na wo ne mmarima a wɔpɛ wo na no nkɔbɔ. Na hwɛ na wɔmfa aburow ngu nneɛma mu nsiesie no nsi hɔ, na wɔmfa bobesa ngu ntumpan mu, na wɔmfa asikresiam ngu wɔ guanhoma mu mpam ano yiye. Mede, mɛkɔ kurow no mu akɔhwehwɛ mmerante a wɔde wɔn pɛ bedi w'akyi akɔ aba. Ahyɛn foforo ne dedaw pii wɔ Itaka a po atwa ho ahyia no, na mɛpaw nea yɛyɛ koraa wɔ mu na yɛsiesie no de asi po so ama wo. Saa na Zeus babea Athena kae, na bere a Telemachus tii onyame baa no ne no, ofii hɔ kɔɔ fie. Na bere a ɔrekɔ fie no, na ne werɛ ahow sɛ, ɔkɔtoo mmarima huhufo a wɔrepɛ ne na no sɛ wɔregua mmirekyi na wɔtoto mprako wɔ adiwo hɔ. Na Antinous seree denneennen,
na ɔbaa Telemachus nkyɛn besoo ne nsam kasa kyerɛɛ no sɛ, Telemachus, woyɛ dwae na wobɔ te sɛ atuduru. Nanso mise wo sɛ, nyɛn amumɔyɛ foforɔ biara ho bio wɔ wo tirim, na nka kasa bɔne biara bio, na mmom tena ase na didi na nom sɛnea woyɛ daa no. Akeafo no bɛyɛ nea wahyɛ wɔn no nyinaa sɛnea ɛsɛ, na wobɛnya hyɛn ne nnipa a wodi mu de wo akɔ Pilate ntɛm akɔbisa w'agya ase. Onyansafo Telemachus buaa ne sɛ, ɛho nni mfaso sɛ mɛkɔ so atena nnipa a wɔmmu hwee sɛ mumu, na mɛdidi anom nsa agye m'ani wɔ bere a me kra ho nteɛ no. So munnye nni sɛ, sɛnea mosɛe m'agyapade pii, na mudii me nuan bere a meyɛ abofra ara no dɔɔso ana? Afei a manyin ayɛ ɔbarima yi, na mate nsɛm a atwam no nyinaa fi nnipa foforɔ ano de, me bo repae koraa wɔ me mu, na mɛbɔ mmɔden sɛ mɛma esiane kɛse bi ato mo. Ebia, mɛkɔ Pilate akɔhwehwɛ nnipa afi hɔ abɛboa me, anaasɛ mɛtena ɔman yi mu ara atua mo bɔne so ka sɛnea ɛsɛ. Merebetu kwan a mekaa ho asɛm no, na ɛrenyɛ ɔkwa. Mɛtena obi foforɔ hyɛn mu, efisɛ merennya m'ankasa hyɛn ne nnipa a wɔbɛhare ama me. Saa na mopɛ sɛ ɛba nen. Ɔkasa wiei no, oyii ne nsa fii Antinos nsɛm brɛoo, na saa bere no nyinaa na mmarima a wɔpɛ ne na no redidi wɔ fie hɔ. Wɔserew no de ɔyaw guu no so, na saa nsɛm yi na nnipa a wɔyɛ dwae no mu baako kae wɔ hɔ. Monhwɛw, Telemachus redwen sɛnea ɔbɛtwa yɛn asu afa, sɛnea wayɛ n'adwene sɛ obekunkum yɛn yi de. Ebia, ɔkɔhwehwɛ nnipa afi Pilate abɛboa no, anaasɛ ɔbɛkɔ Sparta akɔfa aboafo aba. Ebi nso a, ɔbɛkɔ asase fɛfɛ Efura so akɔfa bɔre bi a ano yɛ nam de abɛfra nsa ama yɛn akunkum yɛn nyinaa. Ɔbaako nso kae sɛ, hena na obetumi aka sɛ, sɛ ɔkɔtena hyɛn no mu foro po a, ɔrenwu wɔ n'akwantu no mu wɔ baabi akyirikyiri sɛnea Odysseus awu yi ana? Sɛ ɛba saa a, yɛbɛbrɛ sɛ, efisɛ ebehia sɛ yɛkyɛ n'ademudi nyinaa, na yɛde ne fi ama ne na ɔne nea ɔbɛware no atena mu. Saa na wɔkekae. Na ɔno de, ɔforo aban no kɔɔ dan a n'agya kora nneɛma a ɛsom bo wɔ mu no mu. Ɛyɛ ɔdan kɛse, na sika ne kɔbere ahyɛ mu ma tɔ, na ntade hyehyɛ nnaka mu sisi hɔ pii, na srade pii nso gu ntumpan mu sisi hɔ. Ɛhɔ nso na bobesa dɛdɛ a akyɛ gu nhina mu sisi fam. Wɔmfa nso mfra biara mu yɛ, na wɔahyehyɛ ne nyinaa sisi ɔfasu no ho. Wɔpɛ sɛ Odysseus ho amane pii na ɔsan ba fie bio a, ɔbɛnom saa nsa yi. Wɔatoto apon fɛfɛ no nyinaa mu, na anɔpa ne anadwo nyinaa, aberewa bi te hɔ hwɛ saa nneɛma yi so. Ɔyɛ aberewa nyansafo, na wɔfrɛ no Eurycleia a n'agya ne Pɛisi na ɔba Ops. Telemachus frɛɛ no baa dan no mu kasa kyerɛɛ no sɛ, ɛna, mesrɛ wo, hwehwɛ nsa a ɛyɛ dɛ te sɛ nea wode asie, na sɛ ebi a Odysseus ɔkorabirifo a ɔyɛ Zeus busuani no tumi fi owu bɔn mu san ba da bi a ɔbɛnom bi no gu nhina mu ma me. Kyɛ nhina 12 ma, na kata ne nyinaa so, na fa asikresiam gu oguanhoma a ɛte apɔw mu, na fa aburow nkaribo pii gu nkotoku mu. Nanso, nka asɛm yi nkyerɛ obiara. Hyehyɛ saa nneɛma yi nyinaa si faako, na sɛ ade sa na me na kɔ ne PM sɛ ɔkɔda a, mɛba abɛfa. Ɔkaa saa no, aberewa Eurycleia teaa mu sui, na ɔde awerɛhow kaa kasa a etu kɔwim sɛ no maa sɛ, "Dɔfo pa, dɛn na ɛde saa adwene yi abɛhyɛ wo tirim? Dɛn nti na wo a woyɛ ɔba koro a wosom bo, woasi wo bo sɛ wo nkutoo betu kwan a ɛware saa? Zeus busuani Odysseus de, wawu wɔ baabi akyirikyiri wɔ ahɔho mfinimfini. Saa mmarima yi retwɛn, na sɛ wotu wo nan pa a, wakɔ wo ti so apam, sɛnea ɛbɛyɛ na wawu owu bɔne bi na wakyekyɛ w'ahode afa. Enti tena ha na hwɛ wo nneɛma so. Ɛho nhia sɛ wobɛha wo ho abrɛ atwa kwan afa po a wonnua hwee wɔ so no so." Onyansafo Telemachus buaa no sɛ, "Ɛna, twa wo bo to wo yam, efisɛ nea mereyɛ yi, Onyame nsa wɔ mu. Nanso, kwantam di nsew kyerɛ me sɛ, worenka biribiara nkyerɛ me na kosi sɛ nna 12 betwam, anaasɛ bere a n'ankasa ani begyina me na wabisa m'ase ate sɛ matu kwan. Anyɛ saa a, ɔde nusu bɛsɛe ne honam fɛfɛ no koraa." Ɔkasa wiei no, aberewa no kaa ntam frɛɛ Nyame no dii nsew sɛnea ɔhyɛɛ no no. Owie saa ade yi yɛ no, ohwie nsa hyehyɛɛ nhina mama,
na ɔde asikresiam gugu oguanhoma mu. Na Telemachus de ɔkɔɔ asa no so ne mmarima no kɔbɔɔ nkɔmmɔ. Saa bere no mu nso na onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no dan ne ho sɛ Telemachus kɔkyinkyin kurow no mu nyinaa. Na ɔbarima biara a ɔbɛhunu no, ogyina ne nkyɛn kasa kyerɛ no hyɛ no sɛ anwummere ɔmmra mmɛhyia no wɔ hyɛn no ho. Bio nso, ɔkɔsrɛɛ hyɛn fii Fronius babarima onuonyamfo Neomon hɔ na ofi ayamye mu de maa no. Owia tɔe maa sum kataa mmorɔn nyinaa so ansa na ɔtwee hyɛn no sii po so siesie nneɛma a wɔde kɔpo no nyinaa bi guu mu pɛpɛɛpɛ. Na ɔde kɔsii hyɛn gyinabea no anafo pɛɛ. Na mmerante a wɔdi mu kotwaa ho hyiae. Onyame baa no na ɔfrɛɛ wɔn sɛ wɔmmra. Eyi akyi no, onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no dwen ade foforo ho. Ɛne sɛ, ɔkɔɔ onyame nipa Odusseus fi sɛ ɔrekɔma mmarima a wɔrepɛ ne yere no ani akum. Ɔma wɔyɛɛ sɛ nipa a wɔn tirim ka wɔn, na nkuruwa no fifii wɔn nsa totɔɔ fam. Wɔsɔresɔre sɛ wɔrekɔ wɔn afi mu akɔdeda. Wɔntumi antena ase ankyɛ, efisɛ na wɔn ani kum na wɔretutu nko. Na Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no frɛɛ Telemachus fii asa a nipa ahyɛ hɔ ma no so kɔɔ nkyɛn, na ɔyɛɛ n'anim ne sɛ mentor de kasa kyerɛɛ no se, Telemachus, wo nnamfo no tete wɔn afa wɔ hyɛn no mu kura wɔn atabɔn retwɛn wo na moatu akɔ. Enti ma yɛnkɔ na yɛansɛe wɔn bere. Pallis Athena kasa wie no, odii n'anim ntɛm na ɔno nso dii onyame baa n'akyi. Bere a woduu hyɛn no ho wɔ po no ano no, wohuu ne nnamfo no sɛ wɔtete mpoano hɔ. Na onipakuni ne Telemachus kasa kyerɛɛ wɔn se, me nnamfo, momma yɛmfa aduan no ngu hyɛn no mu kan. Wɔahyehyɛ ne nyinaa wɔ dan mu. Nso me na ne mmaawa a aka no mu biara nnim ho hwee, gye ɔbaako pɛ. Ɔkaa saa pɛ na odii wɔn anim, na wɔn nso dii n'akyi. Wɔkɔsesaw nneɛma no nyinaa besisii hyɛn a ne nkongwa yɛ fɛ no mu sɛnea Odysseus ba no hyɛɛ wɔn no. Na Athena dii Telemachus anim ma ɔforoo hyɛn no kɔtenaa ase wɔ n'afa maa Athena tenaa ne nkyɛn. Afei, wɔsan nhama a ɛsa hyɛn no na wɔn nyinaa kɔtenaa wɔn nkongwa so. Na Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no maa mframa pa bɔe maa hyɛn no tui. Saa mframa no ne Zephyrus a ɛbɔ fi atɔe fapɔ a ani dum sɛ bobesa no so no. Wɔde hyɛnnua a wɔde odum na ɛsenee sii ne tokuro mu, de ntampehama denneennen kyikyiri sii hɔ kyerebeng, na wɔde abranaa fitaa sii so de nhama sesae. Mframa no bɔ hyɛɛ abranaa no maa hyɛn no tui, na bere a hyɛn no retu Amerika no, putuntum no huruu wɔ nkyɛn putuputu, na hyɛn no kɔɔ ntɛmntɛm twaa ne kwan sɛnea ɛsɛ. Wɔkyekyeree hyɛn no nhama ne mu nneɛma yi awie no, wɔde nsa hyɛɛ nkuruwa mama na woyii mpae maa nyame a wɔnwu da no nyinaa. Na nea wɔbɔɔ ne din frɛ no koraa ne Zeus babea a n'ani te sɛ ɔpɛtude no. Na hyɛn no tutuu so anadwo mu no nyinaa kɔsii ahemadakye.